What is wrong to me? This way more dream. This way at this one, I mean, I may jump into me as well. What is wrong to me? This way, into a mechanic, I mean to me to a menante. Nancy, I'm a quack of sesame trophy. I'm a common dream. Cramfway, Emia Appiah make a say, some of them see and San Cayenne and so much. When they are doing the Enyonam for when I say, what is round to be? And Josephine, you have a share. What quite do near man is so and Tinu's when he made them run. Knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ. What is round to be? And Josephine, you have a share. What quite do near man is so and Tinu's when he made them run. Knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ. Shibidun baba de minya do fa utieme Agyekumhene unsegi swatobo so Ampa ebia bojeje ninyi na che wa fa muso wanse o esisifo Akan wa hye edi wuso wango wa kwhye yenkwaso mwadi akaka de na de agopani atantan de bebre ona ne janka ho nkwa wa ti mi ahwe ho ye ma o de bobo ye kan wa di aganso so wesa wadi bi was watching so wafabi from wasawe watibi Bremu semwa yankanyi Tina komfu washebi na so enu ni nachi uda swaji la pinti utanso 19 enti yeti mi wetiti wa na tu fam na chwa san obechi afande so obeku waji ho akwa ni musaga san wo san dia bo piti bia se nyina dawo me kaka wo enkeche enche Bedua swagi anu ntini mu kesi what is round to be and Josephine you have a share what quite do near man is so and Tinu's when he made them run. Knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ. What is round to be? And Josephine you have a share what quite do near man is so and Tinu's when he made them run. Knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ. Sooner brother sa wa bibi agina waro wa went into my Ekua she brebi anyone waka se wedi ya make an hwe jai funso wa ye na namfu wa wedi che nanko ye ye odi reshe mu na odi tubu na che yi ayo sente menye bo ho abonsam na babi anya oye na babi ageno so nya de kan se go bi anya ka ye mu nya yanka no esombodi ene wanka hweso afa nim kwan hye ho de be yimage frequency aso fa me ho tutu bi dia ho kra nyame se anya de obe mo ade so nim se untimi swati wa this one modwa na chimbe se wa ho won doso ti wa bra ho be so ege to aso ma uti so mentwe wona sia tata ma muso na fa ne mako na jai so gina fa kwa baba ko ma ye wa baba ti se wu repaba kai se wu rinwada nanso ambassador wu fa no kakrakra ye wu hu be so wa wu be du utabia what is round to be and Josephine you have a share what quite do near man is so and Tinu's when he made them run. Knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ. What is round to be? And Josephine you have a share what quite do near man is so and Tinu's when he made them run. Knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ, knock on the Bɔkɔɔ. So can we, and you dig now, and you dig now,
Bɔkɔɔ wade swawu to me and your bedroom yabeswe Makwadu ne mani so Dzitrinu shani menyamre na kone Bɔkɔɔ na kone Bɔkɔɔ na kone Bɔkɔɔ Bɔkɔɔ na ne nyinaa mu no Agyenyame ne yɛda n'aseɛ yɛda n'ase sɛ wakyɛ nkwa ɔno nko ara ne yɛda no ɛn deɛ yɛahoɔden nso na meka yi na meka kɔsi sɛn meka kɔsi sɛ Nyame abɔdeɛ nyinaa ɛfɛ ɔbɔ yɛ nyinaa yie sɛ ne mma na yɛakɔyɛ Nyame ma yi deɛ ne yɛdi adeɛ prɛko pɛ ɛno mu deɛ wɔtumi ne ahoɔden utie menim sɛ nneɛma bebree de atia yɛn na adesoa ne so mu oduro nanso no ɛno mu nyinaa no wonhwɛ ewiase amansa nyinaa ni dae so sɛ wonim deɛ nti a obibenie sɛ wɔn ne fɛ yɛn nananom abɛdi wiase so adida deɛ abakɔsɛm bebree agya ha ɛno nti ɛyɛ adehyeɛ mommohu na momma mo gyidi ahihim da ɛnka akyire na nea ɛwɔ anim ne dɔɔso ɛno nti yɛafa kwan no bɔkɔɔ na biribiara bɛkɔ fam yɛn nsa bɛka yɛ deɛ na nneɛma nyinaa bɛsesa afei ho ara na ne kuu ade asa nkɔda tubu yo ama ɛtena mesu na ne kum biara ne kum ɛkɔda